Ojibia TV. Ubeje wo ho. Hey, Yo, I'm brought to my I was saying I am also. The thing don't be the end of Tata. Sunday, the end of Palaba.
Nyame Somafo Yawoh. Ono na okasa ma akoma so keye. Odafo say Nyame Somafo Yawoh nende. Idia oyehu was Idia shewia sini yinarama. Ideni Nyame Somafo Yawoh. Odafo anything what how today? Why am I today? What can I today? Papa Bada Nyame Somafo Yawoh.
Osuye kasa asa asura kasa atemwede wura kasa akandele Nyame Somafo Yawoh yene mo yene ewurade yansem fitase Nyame Somafo Yawoh Adefo ground papa kasa na womba ya so na yerite kaso okunini kaso osafari be kaso awo Nyame Somafo Yawoh Kaso awo minaije ameni yina mutadi aboti yina mutadi aboti yina nurore kasa na muteno awo Nyame Somafo Yawoh awo Rabbi na bakane
Asas
Rabbi, Yakase, no, Yamino Son, I am dead. The memory of Kosaya, the Asada Kase, Yadama Otumfo, and Hopan. I'm not on your beds the year. The memory on years in year, Mr. Mabi. I said, Yana. Yo, the memory of Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo Yawoh. That I was saying, Rabbi, as a shaman and not a brain. No, my men, no, my panel. And Yanom na Abrafo, the memory of the cat, the Becky Akumemo. Yet Akumemo to him. Yes, Rabbi, I was saying, not on many and Sassy Akuma. Ah, then send me or a baby, yet Batas. Rabbi Yakase. And son of Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo Yawoh, and no do Akasa. The son of the tree, so we'll phone about it. After so many would be Gina, no sort of Cassa. But Sre, yet Casa, or Chen, baby Piana. The Jemity, Lamy Mabayado. Rabbi Yakase. Amen. Amen. Nasika senka aboso Nyankopon aso tumu kase abo oman mu da abada na oman na wai ni so no Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo Yawoh na odi kyerɛkyerɛ ma yɛ no se na sika senka aboso Nyankopon sɛ wasoma tumi kase aba oman mu sɛ ɔmɛdane oman no na ɔnyɛ ne Nyame so ma. Ona me ho barkasa oma oman ti no practice aba. Enam ne humo bro kese oma oman ti na wabɛpon ni titi bɔhyɛ. Brother akwansan na no kwesibi. Eja abi na ya to ho ma onre bɛ wasa se amen hallelujah. Amen. Radi Nyankopon tini na ne nokwere esipi Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo so sa no se Radi Nyankopon wa obo so ni asase ni mu nyama nyina ne embre bu se na wasɛnti amen hallelujah. Rabe miri Madina boko ewi ama daba kan ya wakan sha yimpa biara ba ya wura bo so ba okrobo na yeyo biza yezi no okware oye shi oja patira biara ba ya wura
if you let me say, you're not okay. You must have used only but so only. Obey just on sign back. What to do? About your darkness. That will be that. I'm sure I will what to I Dada, and I was so that I said, I say what about the area of shadow. Now, area on the tomorrow. Oh, yeah, was some one then was assassin. To be a hawk, and I was in auto area. No more did I say, I was sharp upon out the shadow. I was sharp upon this year of the kind. I know that you are so smart, you are what I'm saying. Of the shadow. And I'm saying that we be time for now was I was no papa. Later, would you like? Period. Nah, the baby will go to nah, see, what shall get the over us? Really, that's the I don't want that. That's what they come. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo Yawoh Ceremonial no see. And then afahyɛ no yɛbɛwie dwumadie no anwummerɛ no mu na yɛwie afahyɛ dwumadie no na de aka no ɔde atoa so. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo ɔtoa so ka kyerɛ sɛ da bia ɔsɛ yɛn ka kyerɛ yɛn nuanom sɛ obi biara waba afahyɛ no a wantwɛn ama yɛn wie na ɔkɔ ofie no dwumadie a yɛbɛyɛ ne ha no mfasodie a wɔm nyinaa ɔno ɔnya bi. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ obi wɔ hɔ a ɔbaa ha ukwada no a ɛyɛ last week ɔtena ase a bɛpem kwasi ada Monday ɛyɛ dwada nɔpa na ɔkɔɔyɛ. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ mfasodie a ɛwɔ dwumadie no mu no wo ɔnya bi. Nansa na nneɛma bɛsa ayɛ yi ama ɔno gye sɛ ɔsansan w'akyi ba na wobɛtwa Nyankopɔn no fie ne ho biom. Ɔsɛ ɛno deɛ wobɛba bɛyɛ ne da koro pɛ wobɛtumi aba ewie anɔpa ewie ana anwummere bere a wo ankasa ɛbɛyɛ oke ama ɔno na waba no wabɛtwa kronkronbea no ana Nyankopɔn no fie ne ho ansa na deɛ ɛsɛ yɛde hyɛ w'anan mu no yɛde ahyɛ w'anan mu. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo ɔtoa so na ɔkyerɛ nsɛ Enra ena boso hini Nyankopɔn a ne din ne Rabbi ɔno ankasa ehyira dwumadie no so na ɔse dwumadie ehyɛ ase firi apam na bere nyinaa no na ɔde ewia ena ehyira dwumadie no so sanso Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ ewia no ɛyɛ tumi a ɛsosen tumi a ɛwɔ asase so nyinaa ɔno no yɛ tumi a ɛboro tumi nyinaa so te da biara ɔno ena ɔde hyira afahyɛ no so. Nanso enra dwumadie ne deɛ abɔsɔhini Nyankopɔn nankasa ana ɔbaa yɛbɛhyira so. Na Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo toa so no kyerɛ sɛ da ɔde ɔsom ne bɛsi hɔ no abɔsɔhini Nyankopɔn ne din a edi kan no ɛno ɛne yɛde bɛtontom no. Tɔse ama kronkronbea no ne tumi ana na hoɔden ne apagya akɔsoro papapapapa. Ɔse kan tete no na hoɔden ne ɛwɔ 999 million 3 billion basisia de apagya akɔ 999 trillion. Ɔse abɛyɛ tumi a ɛyɛ din a ɛho ɔden yi a ɛbɛtumi ayɛ biribi a ɛwɔ asase so nyinaa. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ wei ɛna yɛnhyɛ ne so obi a waba afahyɛ a wamtena kɔpem mmerɛ afahyɛ de bɛkɔ wieɛ no ɔse gye sɛ wosansan w'akyi pa ɛbɛtwa kronkronbea ne ho ansa na nneɛma akɔyi ama. African come. Na adasamba obasa asdai oyeda no ya daya oswo na president mo asda ya ko pone e basa mo de ka wo maka mo otre de wo Israel na no do basa na trust me e ko osumu nsamu esonumu abosu Nyankopɔn Rabbi na hinjeo
Anasa Afadakas. Bako Ahimba and Nubiaku. You go, or Sunaka, not making so. Damo Ahimba and Nubiaku. Like a coon was a coon. Now I couldn't be a school. The other man on the tomb. I feel market for the Nubiaku. I go back, not also a tomb. On now then onto the other. Abraham, Yapan, Yan Salmon, Mokasi, what to see. Yapan, Pina, two about overseas for no way, overseas. Among the great brother, Mobile, water, and the moon, or the bread Abraham. And so I'm not about to. Then Abraham is seen. And son of Oriel man. And see, to me now, I was on Abraham, or what to them. So bad and now, that was on the edge of the lap. I pay Abraham was a survey. That man water 21 on the ultimate end. Now I saw in Ribbon for the room. The mobile on other as room. And the draw in the sermon, also there, Abba, and say, is that what was it? I thought woman on the tomb. Say, only man, or yet man. Now, on the other a bar after a son, and this one of them never name. That was soon, unwatered temple. And say, I'm a woman, and I have a cry. See, and some way pass, then I'm come, headed to die. That's what did Mamma Suki. In such a way, Papa, not a yara, but some. As I also done, I went to the Papa into Macao. When I was in the down by the gentleman, there were a net son, or Bia, and Bia, over there, to another way. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo Yawoh di kyerɛkyerɛ mayɛ ana ɔtoa so ka kyerɛ sɛ kronkron bia ana Nyankopɔn ne fie a esi hɔ nipa bɛɛ dɛn na yate aseɛ sɛ adan yɛ bebisa yɛ sɛ adan na Nyankopɔn ne fie no ɛyɛ dan a esi hɔ nanso etumi di dwumadi a ɛte sei Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ saa ne yɛ sɛ mbisa sɛ yɛ nipa nti na ɔkyerɛ yɛ mu kyerɛ sɛ Apostle ni Nyankopɔn ne din ni Rabbi no kɔ na hifie hɔ no na a ɛwɔ osuro mu osuro deɛ sɛ so eson no Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ ɛhɔ ɛna na hingwa ne te ana Nyankopɔn ne din ni Rabbi no a ɔno na ɔbɔ adeɛ bɔ bibia no ɛhɔ na ɔte ɔso kɔ na hifie hɔ no na hingwa ɔte so no ɛno wɔ hɔ ansa na ɔsan wɔ ahingwa maako 21 a ɛno nso esisi hɔ Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ ahingwa 21 yɛ esisi hɔ emu 9 ɛyɛ Elijah fo no ɛna ɛte so Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo kyerɛ mu sɛ 9 yi nyinaa no tumi a ese ho anaasɛ ese so no ɛyɛ dade poma ɔsɛ no na ɛyɛ tumi a ese so na fete 9 hɔ 10 hɔ kɔ na kɔpem 21 no so ɛno so tumi a ese so no ɛyɛ boba Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo ɔsɛ bra Nyankopɔn ɛma kwan ma tumi ne besi ni Nyankopɔn ne fie ɛwɔ asase ne so no a nsuo ne bɛ Noah nsuo ne ɛbɛbobo no a Nyankopɔn ma Abraham sako si dan ne foforo si so no Nyankopɔn ma tumi na esi ahingwa de ɛtɔ so 20 ne so ɛyɛ boba no ɛno ɛna ɔde ma Abraham na Abraham ɛde to mu ma ɛno ɛma tumi ne tena Nyankopɔn ne fie ne mu ma ɔmo de di dwuma saa so na ɔkyerɛ mu sɛ mbra Solomon si ni temple no ɔsi
tumi na ewo ahengwa etoso 21 ne so no a ye boba no eno na Nyankopon pa emu bienu twiro Mose mrando gu mu ena Mose omudi hye omu ahyem daka ne mu tisa ahyem daka boba na ehyem no eno ena esi kronkron bia Solomon si ye no a ema kronkron bia no etumi bi dwuma ewo nipa abrabo na kronkron bia na Nyankopon ni hye etoso miensan a abesi mu wo man Ghana a kronkron ni Nyame Somafo ne dia abesi hoyi Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo Yawoh sɛ tumi a egyina so no yɛ dade puma na efiri ɔno na hingwa ɔno tena so wɔ soro mu soro hɔ de ɛtɔ eson no ɛno na yɛ na hingwa ɔtena so tumi a ɛwɔ ho no ɛna asan ne asase so a ɛdi dwuma ɔse ɛno ɛyɛ dade puma na Nyankopɔn na hingwa a ɛwɔ soro hɔ a ɛyɛ 21 no de dade puma wɔ ho ne nyinaa ɔmo tumi ne wɔ soro kyɛn deɛ boba wɔ ɛte so as sɛ ɛyɛ tumi no Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo akyerɛ mu sɛ dade puma na ɛsi na hingwa na ɛtɔ so eson no ɛwɔ soro hɔ no ɛno ɛna asane asase so a ɛdi dwuma ɛnɛ ɛdi akyire na Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo tɔ so no sɛ sɛ yɛ tumi nti ɛna sɛ yɛn nipa yɛkɔ ho na yɛ yare a etumi ɛdi dwuma ɛma yɛn na sɛ ɔhaw bi to yɛn ne yɛde kɔ ho a etumi ɛdi dwuma ɛma yɛn Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ wei ɛne edwin ho a yɛnti asɛ na mmom Nyankopɔn kan no ɛwɔ kyerɛsɛm ne mu sɛ efie wei ɛna ɔbɛma asomdwe ɔsi tumi a ɛwɔ so no nti ɛna Nyankopɔn sɛ efie wei na ɛbɛma asomdwe fi sɛ deɛ haw bia no wode kɔ ho a wobɛnya wano yie na asomdwe na aba wabrabɔ Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo ɛna ɔkyerɛ mu sɛ Nyankopɔn ne fi a ɛtɔ so mmiɛnsa asane asase so tumi a ɛgyina so no ɛna yɛ dade poma na ɛno nso ɛna ɔkɔ ho a wobɛnya afa ho deɛ ɔkyerɛ sɛ etumfo a sɛ na ɔkyerɛ na no sɛ tumfo a mosane ɛbɛdi dwuma wɔ kronkron bia no sɛ ɔmo dɔɔso na obiara ne n'adwuma a ɔba a ɔbɛdi n'asase so yɛba ho deɛ na ɛdi kan no ɔmo wɔ tumfo a ɔmo ba ɛbɛdi dwuma ɔsi saa na ɛte tumfo na ɔmo bɛdi dwuma wɔ hɔ na ɔmo dɔɔso ɔmo ahoɔden nso ɛwɔ so nti nea eti a ɛyɛ dan a esi hɔ nanso yɛkɔ ho a yɛnya yɛ haw na no yie no ɛno ɛna wakyerɛ yɛn asomdwe ka ho ɔkra mɛtɛ so mo yɛ nasase sana etasa na wode de bɔkɔ so na ekote ho a ayɛ dwuma tantanta sana de betwa no daara ɔtwa nkata radio kase ɛkasa afa na ɔhu dɔre yɛ no daara waka wanka nan but onye je to wa tunu obi na wo bisa ba tunu so ko da yin ni na kuma da tunu ba o sa na mbiri en kwa ni be bia wo betura sa ya na yera betura asapo na mara ko ne se ko wo lo o ya ba ko tunu ko sa na mbiri se oyi be ba sa si da awronya nkwaje wa asase do asomodan so ya nkwaje nyandamuza na abuni papa asase nkwaje ena ofro nkwaje nara awa yakoponi fi ni da bi nkwaje be ya asase na abenya asase nkwaje amraka ta flawa bomuzi wa brabo ya tra ya usaka usuna sam etu kra ababa be ya hoto asase denen na sa inya asase ta da bi an ofro de ande be je zida ya ko ya ko na ofro bi ya ko na ofro de on na be ya nkwaje ezra me bi yibe da se bi da wan namba asagara ha wan na me wo tata ko ho iya he me mo ko asere me bia no bonusu me bia no bonusu mbako po ingala ha also one na ya ko yebane to sana ule se ya sunde wala kabram na se moda apartment so be ro de bone wo bia onya anomo na omare mo yentro mana oye wana ni ko ko yo ezra mi ya enkwaje ebesere ana ya ko mi fe oye se mo yempegara mbibia ebo etere ho to asase ha na bi etati moda ahema oye sawo isa ba ho asama nsam de to mi ma asase na
Jesu papa sana abamu. Ese da mutu na awa osumu oye dade pan ono no hwe. Yakubu ni hwe. Ba wa maka oye abaku na sunsun won wa wo de 70. Eye to ko raja konkon wa wo de 100. Inse yutu masayaran ababu nsaya dedam ka ababu nsaya na we no gbegbe yisi o mo dupo okodo ho not at all nsaya ababu nsaya to ko se o abazi on nsaya nsaya bra na odo wo ni parabem abansa no da no na abansa na ho ze ya ka ka bi ezra na to ko a wo ya ko ni fi na ba kan wo ye no papa esi onye de nyipaga wanda sabana ba de ro sabana ba de Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo Yawoh obisa ɔde nsɛm ɛma yɛn na ɔse ɔpɛsɛ ɔkyerɛ yɛn mu ne nti ase yie ne nti a Nyankopɔn ne fie ne yɛ dan na esi hɔ na yɛkotwa ho a yɛhaw no efiri yɛ so yareɛ no ɛkɔ no ɔpɛsɛ yɛti ase yie na mmom yɛ mu bi wɔ hɔ a yɛnti aseɛ ɛtete yɛkɔ hɔ a ɛnoa ne sɛ ɛyɛ fɛ sɛ yɛsi yɛn ka sɛ rabi yɛ kɛse ɔyɛ kɛse ampa ne yɛ so yɛdi nsante ne mu saa yɛdi dɔm n'akyi ne yɛ so yɛ ka rabi yɛ kɛse ɔyɛ kɛse ampa nanso nti ase na nkasakasa deɛ ɛni hɔ Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ weti ɛna wɔkyerɛ sɛ ne bɛ yɛbɛnya nti aseɛ no sɛ ne bɛ a yɛkɔ ho a yɛkɔ Nyankopɔn ne fie no ho a yɛbɛnya nti aseɛ no ma de yɛhwehwɛ ne yɛn sa aka sɛ yɛkɔ Nyankopɔn ne fie no ho Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo Yawoh ɔno wɔkyerɛ no ɔse etumi a na ɛwɔ ɔsorosoro mu ɔsoro ahengua na sɛ na ɔkyerɛ yɛn mu no ɔse saa tumi no ɛna asane a ɛno agyina Nyankopɔn ne fie no so a ɛte wokɔ ho a ɛyɛ adwuma no na mmom wokɔ ho saa yɛwohwehwɛ no nsa bɛka na mmom sɛ yɛkɔdi akyire sɛnea dɔm ne yɛ no yɛ so yɛ bi a Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ no deɛ ɛnyɛ adwuma saa ɛmma yɛn na Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo kyerɛ yɛ mu na ɔse Nyankopɔn ne fie no ɛyɛ tumi na ɛsa ne kyena mu no ɛno ɛna ɛboa yɛn ma de yɛhwehwɛ ne yɛn nsa aka na sɛ yɛmfa yɛ agye nni akyire a ɛmboa yɛn Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo Yawoh to aso kyerɛ yɛ mu sɛ sɛnea ɔkyerɛ yɛn no ɔse abɔfo ntumi nsa yareɛ na sɛ nipa yɛnim saa nimdeɛ no nti da biara da ebi wɔ hɔ a na wakɔdrɔdrɔ abɔfo bi na ɔde n'anim akɔkyerɛ ho na ɛyɛ ne sɛ ɛno bɛyɛ biribi ama na ɔse daabi ɔse Nyankopɔn ne fie na abɛpie wɔ ɔman Ghana mu a ɔno na ɔbɛsi yie no nea eti atum sɛ yareɛ ne sɛ etumfoɔ no ɛna edi ho dwuma etumfoɔ no na edi ho akɔneaba enti na yɛkɔ ho a ɔmo etumi ɛsɛ yareɛ no na Nyankopɔn ne fie deɛ ɛwɔ Israel ne deɛ ɛwɔ Arabia no ɔse ɛno esonsom ne abɔfo ɛna edi ho dwuma esonsom ne abɔfo Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ ɔmo etumi ɛnsa yareɛ ɔmo ahoɔden a ɔmo de gyina Nyankopɔn ne fie a ɛwɔ Israel ɛna Saudi Arabia no ho na Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ ano pem 70 nanso etumfo a ɔmo wɔ ha no ɔmo ahoɔden no ano epem 100 Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo kyerɛ mu sɛ n'eti abɔfo ne ntumi nsa yare ne sɛ ahoɔden na ekuta ɔmo no ɔsi bɔnsam deɛ no wɔ soro kyɛn ɔmo si bɔnsam na nkasa tumi ekuta na ahoɔden ekuta na wɔ soro na yare a ɛha yɛ ne nyinaa bɔnsam ɛna ebi ma yɛn enti na abɔfo no ntumi nsa yare gye sɛ etumfo no na ɔmo etumi asa yare Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ wei ɛna ɔpɛ sɛ yɛadwe kɔ so ne yɛnya nte aseɛ nea enti a sɛ yɛkɔ kronkronbea ne ho a yɛnya ayaresa no ɛno ɔna ɔde ma sɛ etumfo na ɔmo gyina kronkronbea ne so na ɔmo atumi a ɔmo de sa nipa yare etimi yɛkɔ hɔ a yɛnya ayaresa no afɛnɛ ka ho dama mmiri nkyɛ egu maa rebɛfo ne israelfo ɔmo suade na wɔde ɔba bo kura no ba na mo fɛ tɔmɔ tɔmɔ sɔmɔ kɔ wɔte kura wɔte kaa ba no ho wɔn mpa yɛrɛ a wɔn mpa yɛrɛ fi wɔn ho adi yɛrɛ ne hyɛ ase na ama ɔse ne esunsun a wɔ ha wɔn obiara na mo ta no na mo de ne
esi about 7 so now what is about 2000 what my sorry around all of us want to do when you buy a car and son that wasn't the 2000 into the master pay the money over which the mother will in the house for me. The baby now, why so I am so I don't know it. More smiling, where you are here, wonderful. Now, when we are, I'm going to say, that was a apple oh, yeah, that only was so. They didn't have a bar, now was a Baba sitting now, I hope that I don't be better. Why does it say with you? Then who says for the more? I was up with it. Oh, I'm not a fool. I can cry. I think it's me. We have to put a show. If who says, sir, I don't know. My baha. That's all you have a snapper. I don't have a snapper, Daddy. My act one casa. Oh, there you know. But can agency they are also the time also today. The man who smoked work over. Some church woman, I'm only a couple back with a car, also not a guy in person side. That one that I person side. The master free, I don't know yet. They just put the photo. No, never way. There is no so many. And I am going to what's your back? That Abraham will be sick. Ceremonial, and we'll see. Is that wasn't? I must have it. Will be sick. Now, up to the last. And so you may have quite what you'll be a man. It is Abraham. Another picture bar. You just the mood where my leg. More of it was our disciple. And so, hope you are orders for Yaraba, for Yaraba, son, but I send you a you just take to her for Sunday. The Arab office that Christopher was like it. What's the moon? What's the office valley? No, who are young? What's the one young? Every more. After the down, I feel about what's one of the last thing I feel like. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo Yawoh kyerɛkyerɛ na ɔde ma yɛn ne kyerɛkyerɛ ɔde ma yɛn nsa na ɔde wei ba bɛtoa so no. Ɔkyerɛ mu sɛ saa bere yi a yɛwɔ mu yi deɛ nkwagye ni baabiara na sɛ yare a ɛrehaw no wamfa mmapie wɔ Nyankopɔn ne fie ha deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa ɛwɔ ne nkyɛn ha. Ubetimi akyin baabiara asɔfo malamfo ebinsifo ne akɔmfo ubetimi de akyin wo nyina hɔ nanso ɛnkɔ Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo to aso no kyerɛ sɛ nipa sɛ wo asase so a ɛsɛ unya nkwagye deɛ wo asase so na unya nkwagye deɛ wo asase so a ɛna deɛ ɛyɛ afibɔɔdeɛ a ɛbɛba wɔ atemɔda n'akyi no ɛno nso nsabeka Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ nkwagye deɛ wo asase so ɛno ni deɛ hwan sɛ na wɔka no Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ deɛ wo asase so ni sɛ sɛ wo kwagye wo asase so a da bi asɔre a wo apomuden saa so na sɛ dwuma bi na wo di a wo sɛ dwuma no ɛkɔ so bibiara ɛkɔ so wa no saa na Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo ka kyerɛ sɛ deɛ yɛfrɛ no musu ne ɔsan deɛ ɛno uni ne tunkwata mo apa ɛmba wo nkyɛn da biara da ɔsi saa nyama yi na wo fɛ mu asase so ɔbɔ sampa wo asase so nkwagye na afɛ so ahima mo nkwagye no na Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo kyerɛ sɛ ɛno an sɛ wobɛgye na edi sɛ ɔno Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo Nyame ɛna asoma no na afɛ so abɔsohene Nyankopɔn no ɔyɛ baako pɛ so nye gidie sɛ Nyame ɛyɛ baako ɛna ɔno Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo a ɔno so Nyame ɛna asoma na afei ahima mu nkwagye no so nsa ɛbɛka wo deɛ Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ wei eti na ɔkyerɛ sɛ sesia na yɛwɔ mu yi deɛ nkwagye ni baabia sɛ bibi yawo na ɔso mfa ma fie ha mfa ma Nyankopɔn ne fie ha wode bɛkyin baabia nso nkwagye ɛma wakwan mu
Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo Yawoh no se ɔkyerɛ yɛ wei sɛ na be a yɛbɛnya nteaseɛ na yɛyɛ a yɛayɛ ne yie ɔse ebra so sɛ Israelfoɔ ne Arabiafoɔ na ɔmo asɔredan na yɛfrɛ ne Kaaba ne ho na ɔmo kuta muka akɛse no ɔmo bɛba na ɔmo abɛsua adeɛ na ɔno ɛna nimdeɛ ne nyinaa ekuta no Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo Yawoh sɛ ɔmo ti kronkronbea ne ho ana ɔmo ti ɔmo asɔredan ne mu na so da bi ada ɔhaw ne amanneɛ ɛna ɛha ɔmo Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo Yawoh ne nyinaa kyerɛ ne sɛ ɔse ansa na wobɛtumi ɛde tumi ayɛ bibi no Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo Yawoh sɛ ɔho sɛ deɛ ɛɛtete wɔ no tumi na wode ba bɛdi ho dwuma no ɛno wɔ soro kyɛn deɛ ɛɛtete wɔ Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo Yawoh ma yɛmfa to sɛ bɔnsam de adeɛ bi ato so ana sonsomfi ɛde ɔhaw bi ato so a na saa ɔhaw no anasa sonsomfi no ne tumi na ɛno ti ɔde ɔhaw no to so no ano pembɛɛ 2000 a ansa na wobɛnya wofa ahodie anasa wobɛyi wo ho afiri mu no di sɛ tumi na ɛkɔ akɔgye wo no ɔno so na hoɔden wɔ bɛɛ 5000 na kyerɛ sɛ ɛboro deɛ ɔde ɔhaw no to so no so ɔse di sɛ ɛte saa ansa na wanya ano yie anasa wayi wo ho afiri ɔhaw no mu nanso Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo Yawoh sɛ tumi yɛnim weti da bia yɛ nenam no se ɛdinsifoɔ ne akɔfoɔ ne maalamfoɔ deɛ wɔ mmadwe mu sɛ woba ɔmo kyɛn na ɔmo yɛyɛyɛ na anyɛ yi a wankasa wobɛkɔ enti wobɛkɔ akɔtena ɔmo na ase ɔmo bɛyɛ so ɛnyɛ yi na wankasa wapɛ wo baabi afa Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo Yawoh sɛ seesiara yi deɛ gye sɛ woba Nyankopɔn ne fie yi ansa na atumi agye wo wɔ haw na wonam mu no Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo Yawoh sɛ wei na ɔpɛ sɛ yɛte aseɛ sɛ Nyankopɔn ne tumi a ɛwɔ soro a ɛso sɛn ɛwɔ ahoɔden a ɛso sɛn biribi a ɛwɔ asase yi so no ɔno ɛna ɔte kronkronbea no mu no na ɛwɔ mu sɛ ɛwɔ kyerɛwsɛm no sɛ Nyankopɔn se ɔno ɔngyina deɛ nipa de ne nsa ayɛ mu ɔngyina biribi a nipa de ne nsa ayɛ mu nti kronkronbea no a ɛsi Mɛka no Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo Yawoh sɛ Kaaba no ɛyɛ ɔsoro dɔm ɛyɛ tumi a ɔwɔ soro ɛna ɔbɛsi yɛ Abraham saa so na deɛ wɔ Israel no Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo Yawoh sɛ no nso ɛyɛ tumi a ɛyɛ Nyankopɔn ne tumi ɛna ɛbɛsi ɛyɛ Temple of Solomon saa so na kronkronbea na sɛ Nyankopɔn ne fie a ɛtɔ so mmiɛnsa wɔ asase so yi a ɛwɔ ɔman Ghana mu yi Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo Yawoh sɛ no nso ɔno Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo Yawoh no ɔbɛsi ɛyɛ ɔsoro tum ɛna asane asase so a ɔbɛsi enti Nyankopɔn ne fie ni yɛnsi ne nipa kɛkɛ nyɛ sɛ obiara sɔre a no wɔasi bi ɔsi daabi nyɛ saa na ɛte yɛsoro tum na ɛbɛsi yi enti na Nyankopɔn si deɛ nipa de ne nsa yɛ de ɔno ɔngyina so ɛmfa nyɛ biribiara Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo Yawoh sɛ saa Nyankopɔn ne fie si asase so yi nyinaa yɛsoro tum na ɔmbɛsi yɛ enti ɛna sɛ wokɔ ho a wohaw no ɛno yie ɛbɛba no Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo Yawoh Nyankopɔn fie a ɛtɔ so mmiɛnsa wɔ asase so yi ɛsɛ tumi a ɛwɔ mu nti ɛne ɔkɔ ho a yɛnyɛ yɛfa ahodie no pɛ sɛ yɛnya nteaseɛ no sɛne bi a yɛkɔ hɔ a ɛbɛbɔ yɛ tirim sɛ Nyankopɔn ne fie a ne tumi agyina so ɛna wakɔ ho yi anaa ɛna makɔ ho yi enti mekɔ ho yi deɛ mehaw no ɛsɛ ɛfiri me so saa na Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo Yawoh de to ayɛ so sɛ ɛne ho kwan baabiara sɛ obiara a ɔaba ha ne haw a ɔde baeɛ no ɛbɛwɔ ne so na wasan de asan n'akyi akɔ fie ɔsi daabi ɛnyɛ saa na ɛsɛ ɛba no sɛ wohaw ne wamanneɛ ne yare a ɛtete wo a ɔde baeɛ no ɔsi ɛsɛ nka wobaa ha no efiri so ansa na wasan w'akyi akɔ ne ho kwan sɛ ɛsɛ ɛwɔ so na sanfa san w'akyi ɛnkɔ fie bi ofiri sɛ ɔhaw ne nyinaa yɛde aba no Nyankopɔn ne fie ne ho deɛ ɛyɛ ade ketekete nanso ɛnam ntease a yɛnni nti ɛna yɛadwe yɛyɛ sɛ ade no ɛda so wɔ hɔ Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo Yawoh sɛ deɛ ɛbɛboa yɛn ni sɛ yɛbɛyɛ yɛadwe yie ne yɛayere yɛn ho na ɛno na ɛbɛboa ma ɔhaw a yɛde baeɛ no ɛbɛfiri yɛn so ansa na yɛfiri ha akɔ ɛsɛ mu kura mɛsɛ soro mi yɛ paapa ma asase yɛ ɛna ɛbɛ ha wɔha wɔ ɛmpɛnsɛn bɛyɛ bɔsom ebiere ni na abɔso Nyankopɔn rɛdi nankasa ɔsi nne de mɔdɔsan esi odumɛ no enti dɛmɛ mmiri sɛ wɔn wura mɔdɔm sɛ to ɛdi ma asa yɛrɛ a ne deɛ na etu kwan ekyiri nsɛ bɛ dɛmɛ yɛ kuma ho piɛrɛma biara bɔden dɛ mpɛ musa nto biara wɔde nkɔnsa yɛ do
Dalemi also yeba ba na na so nda na yin so dum na on kana assumption on here ba to assumption do on here asema wo simu on ya ko no yin em de jaka e be wona tan sana e to wan ka sa da won yishan pom e ta mu ba ma sa mu na wa fe ya wo na pete e be di so ata ko so e be go si sase e bro ba di o be na de ye ma ora kwa wa ile ba ko ma ka ma ye obi ade ya ba no akara ba awa ile ba ko tun za to na na wa ka ko ye ko se ba de ba mi so so mi wa ba ha ka se no am sa se bra ko ba ko ha ko ibe bi so wa ba ha na sa mi ha akwa na na se sa le je no de ba ro na okra assumption and that the man will na wara ba ka tuma assumption abotin akoko nara eze mura no sisi wan wan ma me ho sha se wan wan ka wo wo no do dase e ya ha ko se na no sara ko ro on se ye baba sabra ba te ko na sa wa ka no be wana ta ra ka se aka sa pa e o me ni ara ko ye no se no almesi nunke se wo so yo ya e ka na mo wa mo mo so ko e so wa na je ya sa to ibe pi mo de so o ho wa do de ra so ye pi asan ta bo ma se de ra ma ka ba ta mo na ko ba ma na re ni ye ma ye de bi o ga ka ra ka sa bra ya ba no ni ma do ha ti ga na so e da bo dum blim o mo en pepi mo bro ye se ta sana ye ko dum blim ko pepi ko ha ko no won sa se mo be ma no da ba aso to hera o ye mo o bro ba hara ya go to no so member wa ba ya mo be o ye imi no wanyim na ma se things ya se poda ya ga na ko nse ba ba sa se no wa ye o ya de se ko na da so yema api ko afonso do wa no wi ahu wo wura wa ka se ko ba na eba wala ka tna wo na ka ko pata mo mo bia ko nza se we ma pata mpa ai wo de agma pompe be ya ta nda se ko eba wala ka tna wo na bo apa e ko aso wi ara ko na ye no wo bi da ipa bi mo bra ipa bi ko ha obi ara ye o bi wa o ba ji and some more. The country will be there. Not or about catch and I want to put a prayer. Look what I saw that by yet. Now, I want to buy it. Who tell about it? What shall the mothers from Connie Nyame Somafo Yawoh and say, Uso Bay, Yununi, and a Abosohini, and Bopon, Ankasa, a catcher, and say, Afe, or the stamp, a sea, Crocombia, and I am Bopon, if she in so. Masisa akasa ne ba ye no fiti ho no wan fa ne sa entu obi so ensa ne ya rebio uba ne che ho hia se ubo wa be ka wa asem akire ne bio so nya ba ya no akire se bra betena apata na ya wa bo no we ni ho no kotena ase na wa akasa ka wa asem no enkire aboso hini Nyankopon a ne de ni rabi na akasa enti fiti ho no do mo ba ne che ni nyina ne bebre na e de omo ni hu ye e de adanse se uba eno ali se brabetena si na ka wa se nkyere Nyankopon no mankasa be ya ma Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo se no po de eye adwuma ntem change odi ni sa eto so no Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo se we no u ka wa sem akyere Nyankopon aboso hini Nyankopon na kasa ne di ni rabi na u ka wa sem akyere no na enye se wo ba ni nkyɛn na wo de obebie wa no aka akyere no Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo so go tra ho so a enye se afi na wo kɔbɔ amane tin bi ude kotena sinaka rabi ekese apa osisa minute num ubeka ye no wa bo se anuye aba osisa oti na epa na okotena ho a ubeka ye na wa obo se oti ho anu ho se oti no ejai osisa ya brabo mu nsemo se ejuma semo de ha obi anu de ba ude kona kotena ho naka rabi ekese apa no minute num de hia ne se ubebo afore ni bia no aka wa se Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo se
wei ene ye de abosohini Nyankopon a ne de ni rabbi no odi ama no be bosomie no a etwe mu Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo ho ba ni nyina no dom ni nyina de omani ahu bebrena na obie kwan so betumi abedi adanse sampa omo ebeye ye no mo ahu Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo se ebedu mrebi no na pata na esi odokra we ye firi on emom odikete be kwakosese kronkron bia no ho ema se wo ba obukakoteno no waka wa se mo se no beboa maso ni hampo a dom bebrena na beba ha enkoba ne se hyedi nkwa ansa na dom beba be hia ha efise wa kasa oba kronkron bia no na obeka wa asema unya anu yenti dani de nyina no ye be hu se dom ewa hanom a omo ebi akoniaba ewa kronkron bia no ho epe omo ha no anu ye edi ama omo ho Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo traso no se nipa enye yefum so na ntiase no ena emi ho na omayemfatu hu se yenhwe se obi etibe ha ni utom na oyare no etiti no edini ko wo mu so nipa isi omma ha embetenansi enka na asem na wanya ayaresa osi enye yen na emomenti ase no ena eni ho adwinu ena enya entiase ne ye eti ena ohaw no gu yeso a egusu ye bre no Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo kyerɛkyerɛ mu na ɔkyerɛ se sepo udi oyarefo bi ba na emfa ne se twuma ka no ti ono ontumi hu nka Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo se odi ne betena ho na wo a odi ne ba ye no gira ne nkyɛn ka rabbi ekese apa no minute num na wa go se ebeye dwumade no ebeye ohaw no bɛkɔ Sasu na obi yare na se na yare ni eye no ono ntumi nya ne ho hwe odi ne ba na odi ne tena ho na wo a odi ne ba ye ne gina ne nkyɛn kasa de se rabbi ekese apa minute num na ubehu se nipa no obenya ahodo Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo se wei ena ye de abosohini rabbi and abosohini Nyankopon ne di ni rabbi no odi ama no osi odi stamp esi kronkron bia no so nti sesi ade ehu nya se ye ba ha gise ye betu no ansana Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo se tie kwa ye nka kire enuanom ye mo obi se ye mo obi direction se wo mra yan kire ne se so oba no wa mbetu Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo anankasa bo a ni hawa odi ba no ebefiri ni so ansana wasan nachi no se mrepi no dom ni bi ba ha no ma mbetu na nipa no afi obefiri ha kono na ha na ha no se wa mbetu no se gidi a odi ba ni nyina ni se obeba betu onu Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo na waka na se ma kire o se nyesa na ti se sia de oba na obenya nkyerɛkyerɛ ni wi a eno so obekɔ no akɔbɔ afɔre no watena si no waka wa asɛm ɛkyerɛ abosohini Nyankopɔn na obɛyɛ amawo ti o se yɛn ka kyerɛ enuanom na afi omo ba dia omo enwo omutiri se so omo ba na omo ametu no mpo a omo hawo no omo ensan emfa nsan machi ekobio Afuje ka ho. Amen. Awo wiasi na ba ebe yepegya dara oka abaye eduma. Amen. Dada mo kasa na ba na mo se afo han. Ma mo bi from France. Na no ko ne si oye ya ba na mo ka mo se do obotum wa hu be da Ghana na da se no ko. So wo ya se gara onye amada gira duwa yi kan sana. Be da yo wo yi hwe so kasi water kwa akopon be yedna. Amen. Ose papa. Ya embobra ona akopon ode ala samba. Ela mamro sa mo be magara wo na mo so kara de kasi akasaba me se no. Baka na sam. Ta makana awa wa bu tuba ho mbra wa ya sam kra. Atabra na fabro no ko nse. We from the US, what's my car? I'm not the mother. And see, or you got seen a young uncle. You got seen that. Then you put you in the then when you said, so we're outside that way to Ghana. It was gonna have that way to the guy, the way. Whatever I was inside, I wouldn't who cried, remember the way. I feel what side her. They would cry, remember, you know, up top. More than quite simple cry. I feel home I want a happy line as them, remember, not action. That's what we said. It's one sentence. Yeah, that. Oh boy, empathy. Oh boy, empathy. Ma, on one at home. And me, a temple. The budget, and the Mara, then the end of the Mara. Baby, what do you
ambota ni sero sana dara azuka ya eyina ya ehunu ko so Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo Yawoh de ne kyerɛkyerɛ ɛbɛbɛ wie no kyerɛ sɛ na ɔkae sɛ wobɛtena kronkronbea no ho ana Nyankopɔn no hwie no ho na ɔka rabia kɛsɛ apa minute num a wohaw no bɛkɔ no ɔse saa na ɛti ne mpo ɛnyɛ Ghanafoɔ nko asɛ gye sɛ wowɔ ɔman Ghana mu ansa na woatumi abɛyɛ dwumadi a ɛti saa ɔse baabi a wɔ biara wiase mu baabi a nnipa wɔ biara no utena sikan rabia kɛsɛ apa uka minute num bɛwie no na wohaw no ano yie aba Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo Yawoh sɛ tumi enye ade asane asase suda etumi ɔse enye ade a apie wɔ wiase baabi ada enti na ntiase no eni hɔ no ɔse bras kasa iba ya odi di dwuma no mame bi frɛ no free France ana mame si ne kon ana ne ti ɛyɛ ne ya Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo so bisa ne sɛ baabi a ɔwɔ no obetumi ahu direction na ɛkyerɛ sɛ aha na Ghana wɔ ana ɔse mame gye ne so sɛ an obetumi ahu na ɔse saa da ɔda n'ani ɛkyerɛ ɛkɔ baabi a Ghana wɔ na ɔnka rabia kɛsɛ apa minute num sɛ na waka kyerɛ sɛ yɛn so yɛba kronkronbea no a yɛnyɛ no Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo Yawoh sɛ ɔkae ɛbɛyɛ ɔsa nansesɛm maame ne kan kyerɛ bia na maame ne frɛ ne sɛ deɛ ɛyɛ no ne nyinaa agyae ɔsɛ ɛnyɛ France ɔnkwa obi so frɛ ne firi America ɛna ɔkyerɛ ne sɛ ɔno nso da n'ani ɛmfa nhwɛ baabi a Ghana wɔ ɔda ne n'ani kan yɛ no ɔno nso anya ano yie Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ wowɔ amanɔni baabi a wɔ biara no deɛ ɛbɛboa ne sɛ wobɛdane w'ani akyerɛ baabi a Ghana wɔ na baabi a wadane w'ani akyerɛ no ɛmfa ho sɛ ɛbɛkɔ akɔsi baabi a kronkronbea no ana Nyankopɔn ne fie no wɔ nko a na mmom sɛ wadan w'ani na ɛkɔsi volta mpo a ɛno ara ne sɛ ɛnkyerɛ Ghana ɔsɛ ne nyinaa yɛ Nyankopɔn ne ho mmɔborɔ a ɔde ama dasama a ɛne ɛdi akyire nti w'ani nya akyerɛ Ghana pɛ wonya ka nsɛm no a ɛbɛyɛ hɔ ɛbɛyɛ dwuma ama wo Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ wei ɛyɛ ade asane asase so nyɛ only Ghana sɛ wɔ Ghana nko a na wobɛba kronkronbea no ma na yɛ dwuma baabi a wɔ biara no ɔhaw bi a wonam mu no woda no w'ani kyerɛ Ghana na woka a ɛbɛyɛ dwuma ama wo sɛ saa so na wowɔ Ghana wowɔ bɛɛ sɛ wowɔ western region hɔ no a dan w'ani kyerɛ baabi a ewia no apie firi no woka a ɛbɛyɛ dwuma saa so na sɛ wowɔ east side hɔ no a dan w'ani ɛnkyerɛ baabi a ewia no pia ɛkɔtɔ no dan w'ani ɛhwɛ hɔ na woka a ɛbɛyɛ dwuma saa so na wowɔ ahafoni north hɔ no side Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ hwɛ baabi a ewia no apie firi no baabi a ɛkɔ akɔtɔ na kyɛ mu mmienu na dan w'ani ɛkyerɛ ase hɔ na ka asɛm no ɛbɛyɛ dwuma ama wo Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ wei nyinaa yɛ Nyankopɔn ne ho mmɔborɔ a wode asane asase so na ɛdi akyire enti na baabi a wɔwɔ biara no wodane w'ani kyerɛ kronkronbea no na woka asɛm no a ɛbɛyɛ dwuma ama wo dada asɛm bi si ha wɔ ɔpa nkɔfo bi a wɔsa ne wɔsa mpoma gyina yɛ dwuma mpoma ankasa mɛtɛ mpa yɛ adwuma na meyɛ nti bi a yɛ mepɛmu nsa na ase dada a Nyankopɔn yɛ no ɔbɔ nso ɔyɛ dɛ ɔde ne zɛpɔ mu ho sɛ yɛka sɛ yɛ ho ne ho ko no wɔsa ase ma wɔsa ase ɔsoro dama abɔfo wɔsa ase ma wɔsa ase ne na wa gale sa na ne kwan wɔ abanse wo di ho ye ɔyɛ na ma aka asɛm de da na wɔ apɔm ɛnde bi na amada ba ya wo so ahe ya Rabbi ya mesuma po anima apa mana boleh? Saya mesti nak aha. Saya tidak ya bapa hinemu. Nak dia boleh sedekah sepawa apa bukan? Apa ada dia? Ini bayar mak. Obi kau dan saya bawa bayi kepada Rasul. Ni cuma lebar. Allah dalam lebar. Nasa na sɛba bɛnso de wɔyɛ bɛɛbɛ no ɔyɛ so ɔno wontum bɔyɛ ɔyɛ so ɔsɛe na ɔresaa ɔyɛ so sra de wɔnyɛ so wɔto de bɔmɔ wɔto de bi
must say that I am catching what I want to was. And say, Asa, Yahu, Asa. Mr. Babu, I will have my one part of them. Is that boy? I read the boy. Yes, I will consider my wall. Or send my wife up our fair animal. Say what to the boy was scared. And I never went on that one. What will cry when you see? I say, I don't go to the company. I can't answer them. I said, nothing in the way you see. Wait a second. Say, it's not my time for one. I will consider my wife. And don't know some no more yet, Papa. Now, what I'm going to say, the Papa said, you are soon there. As we drink home, now, say, room by one or 2 a day. I'll see. That's a room come out. I had to say, Mama, what I shall say. As we drink home, let's be no papa. And so I be moved to the council there, not a soul. I don't do some eminent the bar. And see, no one to say, and say, Asan, if you are going to Asan, never not my before. Or what I ate or look on. Now, the 2 minutes, other new young my poor young to bar. I saw the Bible. So you just say, I am looking in my car. The master, no, we have to wait. Oh, you do it. I'm not. You be a Muslim son. You be a Muslim son. As I see one, I'm going to be a woman, and ma, and that's what I have. I made a soon. Woman and man and so I'm going to get up. Like young man, what's that? I thought what they remember when you want one system would be there. What to remember? What to remember? And to know where you are and be, and that's in the area. As I say, you are. I ban so to the great concept of him. Open with when you are the woman be over there. No, who let you do it? As I say, they have. And you have no more. And so I'm not saying, if you're not in this, a sign. There's a young one to win a was out. Damn, I'm going to get damn, I'm going to do now, send me back. I never see my ear. I hear the same who I say. Oh, where may I go on? And then see, I'm going to go ahead and know what you're doing with action. Hey, it's not to do very well. What we do? But some of your gentlemen, very well what we do. On the bottom to me. And so, what better than to do to me than ye. One sentence to so when you who. And that are some. Remember, see, the little shoe. If we're there, we'll go on. Upon all night. So I will say, you, up there, what I said to you. Then, let them not to do so. If I might go to do so, I'm going to be there for my room. What do we do as I said? Now, as mother, a Kenya at the ball. I man or any day at the ball, not such name. Now, what I tell the guys who come to the mission, now the world by him. And after what got down, answer. It's Ibea, a minister. Ibea, you are on ya, and Mamma Crown, one yet. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo Yawoh de ni kyerɛkyerɛ ma yɛ no na ɔde de kɔ ewiye beto asoma yɛ no no wakyerɛ nse ɛnɛ ewia yi enimre no mu no yɛbɛkɔ konkon bia hɔ na yɛbɛsa akɔtoa so ɔbɛgye tumi pa ɛbɔ no ɛwɔ hɔ ama yɛn na owie ne saa na ɔsema obia ɛnkɔ ɛwom sɛ ɛnɛ na ɔde dwumadie no bɛbɛ ewiye na mmom ma yɛnkɔ ɔkyena and obeshira ni nyina so na fe yetumi akọ Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ bibia ye bia ye nya biye
yɛyɛ ne yie a na mfasodie wɔ mu ne yɛn nsa bɛka ɛno akyire no na ɔde sɔɔ yɛn so sɛ nnora kasa bi pie ha asɛm bisa bi ɛbaa ne nkyɛn sɛ asa a yɛdi no ɛsum dan mu ha no ebinom sɛ ɔmo ɛnte aseɛ sɛ yɛyɛ a Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ ɔno ɔmfa n'adwene ɛnyɛ biribiara gye sɛ ɔte kasa nansa nti ɔyɛ nhwehwɛmu na Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ asa a yɛdi ne ha no mpo no ɛyɛ ketekete na soro hɔ no ɔmo di asa yie abɔfoɔ ne esunsum ne etumfoɔ ne ɔmo wɔ soro hɔ no Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ ɔmo ahoɔden a ɔmo de di asa ɛwɔ hɔ no ɛwɔ soro kyɛngyeyɛ na asase yi so yi na yɛn aha no asa ahia na yɛdi ne ha Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ Nyankopɔn wɔnkyiri asa no ɛwɔ esumdan ne mu na deɛ aberanteɛ na ɛnɛ ɔbɛgyina n'anim ha ɔdi asa ɔhinhim ne ho no Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ wei ma ne kae mmerɛ bi a yɛwɔ apam gyanhye ɛma afahyɛ ne ɛrekɔ so saa ma dɔm baa hɔ ma dɔm pii hɔ ma ebinom kora bobɔ apata ma ɔmo da soro Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ ɛnom ɛna atumfo ne bi di nnwomtoɔ bi firi soro ɛbrɛ no a ɔde kyerɛ somma no nnwom no na ɔtoma yɛn no sɛ Nyame Somafo Nyame Somafo Nyame Somafo sɛ yɛdi n'akyia yɛbɛkɔ ahima mu ɔsi saa atumfo na ɔde saa asa ɔde nnwom no baeɛ no asa a ɔde di nnwom n'akyi no aberanteɛ no di ha a wɔde asa no ama na kae saa atumfo no asa a ɔde ɛfa nnwom no ɛde brɛ no na mmom ne deɛ no ano ɔhyekyɛn deɛ aberanteɛ no yie bananka saa na ɛti mmom ba aberanteɛ no na ahoɔden ntumi ɛnyɛ deɛ na ɔsoro dɔm no ɛbɛyɛ ɛkyerɛ no berɛ a ɔde nnwom no ɛbrɛ no no Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ nyamesom mu no bibia ni a ɔno ɔfa n'adwene nyɛ kɛkɛ gye sɛ deɛ Nyame aka akyerɛ na ɔno ɔka akyerɛ yɛn ɛnti asa deɛ Nyame ɛnkyerɛ ɔsi saa so na ɔde ɛkyerɛ sɛ sɛ yɛhyɛ a yɛmfa mpɔboa ɛnra ɔsom dan no mu saa so na wokɔ Israel a ɔmo mfa mpɔboa ɛnra ɔsom dan no mu Arabia so ɔmo ɛmfa mpɔboa ɛnra ɔsom dan no mu na ɔsi ɛnyɛ sɛ Nyankopɔn kyerɛ mpɔboa no sɛ Nyankopɔn kyerɛ mpɔboa na yɛde bɛba ɔsom dan no mu na mmom sɛ nti bi nti wɔ hɔ ɔsi titifo na ɔmo wɔ sika no nipa no ɔbɛtumi ama ne pɔnkɔ na apia bɛn ne dan na no pɛɛ nti ɔde ne nan wura mpɔboa no mu a na ɔde furu pɔnkɔ no ɔsi ɛba ne sɛ ɔbɛtumi de mpɔboa na abɛwura ɔsom dan no mu de abɛsom nanso so ɔgyae ma yɛn nipa yɛte ase na ɛwɔ akyire nti ahwɛ a yɛde bɛɛ nneɛma bebree a ɛnyɛ Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ nti ɛna yɛntumi fa yɛn mpɔboa ɛmbɛwura ɔsom dan no mu na ɛnyɛ sɛ Nyankopɔn kyerɛ na ɔsi ɔsom yi aba yi deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa yɛ Nyankopɔn ne som aba yi asa wɔm ɔsi mmerɛ bi bɛso a ɔbɛma yɛ abɔsanku wɔm na Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ sanku ba mu a wontumi ntena ase mmerɛkɔ a sanku yi kɔ so na nnwomtoɔ yi kɔ so wobɛyɛ dɛn na woatena ase sɛ wosɔre edi asa na ɛnɛ ɔhu sɛ nnwom no kɔ so no na dɔm bebree na ɔmo ahinhim ɔmo ho edi asa ɔsi saa na ɔpɛ no saa na ɛsi yɛyɛ nnwom no kɔ so ɛsi edi asa Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ na saa yɛyɛ ne ha sɛ yɛni agye no ɔsɛ anigye bɛn na ɛwɔ asase so ha anigye ɛwɔ ha na ɔsɛ ɛnyɛ ahebia na ɛsoro hɔ no ɔmo gye ɔmo ani yie na ɔkyerɛ sɛ ɔno ɔna ɔmo ayɛ ti ase sɛ daakye asɛmmɔda no mu no ɔse aheman mu hɔ no Nyankopɔn bɛma bɛrima biara mmaa a ɔbɔ dodoɔ sɛ ɔmo bɛba yɛn nkyɛn na deɛ ɔmo bɛyɛ ne sɛ ɔbɛma bɛrima no ani agye yie na deɛ ɔmo bɛma bɛrima no ani agye no ɔsɛ ɛnte sɛ deɛ ɛyɛ na asase so na mmom ɔmo ni ɛna ɔmo de bɛma ɛbɛto nnwom ma bɛrima no n'ani bɛgye ɔse ɛte sɛ sanku no a yɛbɔ ne ha pɛpɛpɛ na ɔmo bɛma wɔn ani agye Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ soro dɔm no ɔmo di asa de ano ɔden yie na so David a wɔn twerɛsɛm ne mu no sanku ɔna ɔde ɛto nnwom ɛde ɛyi Nyankopɔn ayɛde ɛtontom Nyankopɔn enti na Nyankopɔn se nibɔni a ɔyɛ nyinaa ɔde akyɛ no Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ saa na asomdwoe tontonsom Nyankopɔn abɔsɔ yi Nyankopɔn ne din ne Rabbi ne se ɔma asomdwoe tontonsom ne fa ne ho nka gya no ɔsɛ ne nyinaa ɛwɔ nneɛma wei nyinaa nti nti ɔsɛ asa ne deɛ ɛyɛ adeɛ a ɔno ɔkasa ntia na mmom ɛwɔ kwan a yɛfa so a yɛde ɛyɛ no kɔtɛ kyerɛ bi sɛ ɛkristo agogo bɛka ya abere ɔhene David time wosi dan wie mu wɔde wɔkɔ Jerusalem ɔsɛ ɔsaa ya ama no ho paa
na kuma wo de mo ko de se wen de ma sa no da mo se mama kan wo ya onye ne bi wasa no wasa no ya ko no ba a ti bi la ya ko ono ya na ba so so ye bi bi wa ya ko no wa ya ba so ba do tu ma ne ya ko wa ya ko so so tu ni asaro ko na wa ya no ya no kwa so Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo so de toa yɛ so sɛ yɛbɛka quotation na sɛ wɔdwerɛsɛm ne musɛmra Solomon hini Solomon si Nyankopɔn ne hye ni yie no a ɔmo di asa ɛkɔ hɔ no Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ dwerɛsɛm ne kyerɛ sɛ ɔhene David di asa ma ne ho tuma pae Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ wei ɛkyerɛ sɛ asa no ɛwɔ ho kwan sɛ yɛsa na mmom ɔsi sɛ yɛsa ne asa yɛnsa ne Nyame kwan so na de Nyankopɔn yɛ bia no na bɔnsam so ayɛ ne deɛ de apata ho enti sɛ Nyankopɔn ayɛ bibi na bɔnsam so ayɛ ne deɛ de apata ho de Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ yɛyɛ a ne ayɛ ne Nyame ne kwan so na asa no ɛwɔ hɔ Nyankopɔn kyiri na mmom yɛsa yɛnsa ne Nyankopɔn ne kwan so enti abra kwanso Muhammad emi chena tun kan obi maka oko Medina na Medina pote Medina ne ma anu krom ma na ofan Amina anu krom na Medina na pere krom na Maka ese bra na pere krom ko ya ya kegati na Medina ko woje mara jo abo nten ese bra to ya ko ma so ma pa to onko ma anu krom ase bra odu Medina ko kwa ya sa ya na nsa ne usuwa na haram bi ashibi wala ba ko ba sai ga musulman haram ashibi wala ba na ka sai ga musulman na ga musulman wani yo kra musulman ya ko ba simu wa gada ha ya ba tsan ayanum to o ko ya sai o ko suna sai o ko ai prasa ni ya wo ko ya wo to no papa nti ni bi se bi ko be bia enum na e be bi wo de wo de bo ro so no ya ko haram na de wo so na gun wa se ye hu o se ko wa ba ye na nsa na emumu abro gbe na fa na ri no wa ye ba so de bi easy wo pa ma fa na emumu wapa kurinka ya idra ada wapa kurinka ya idra pata zame so so bi so ana kura na to so be ya no na me yi gugu no shari enti na e wo hanya na pe ko pese ko bi yara na se idra ada na idra pata e wo nke ko bobe no wo to gum ala no ya na wa sahara wa gwa ye wa gwa ye papa o Medina asomo si Medina kwa jana na yima na no ka tora mu pa ko nke da o ku chigan mu pa ko nke da no so ya layen ensi na ho waye da enda haram ko wa za to no ai mu so ke ko ka no ya ko ni won tu ya ko ni ko san Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo Yawoh etwa asoma ye no si mra komseni Muhammad Nyame sra na asundie nka no ɔwɔ hɔ no na ni maame ni krom na ye Medina na ni papa krom na ye Mecca ti bra na Mecca fo di nani omo ye na yakayaka di na Medina fo ye ni maame krom fo twen se obeba hɔ na omo agina wa atu Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo se bra Nyankopɔn ma ho kwan se ɔkɔ Medina no ɔkɔ hɔ no ɔse Medina fo di asa bɔko di asa na miensa edigi nania Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo senti asane de ɛwɔ hɔ na ɔsimka ɔba Mecca biom na ɔbɛbie Nyankopɔn ne fie na no bra obie Medi ɔsi asɔre dan wɔ Medina a obie ye no ɛna Medina fo de asa na ɔmode gi na awa etu no ɔmode hyia no kwan no ɔmosa de ba sɔre dan no ɔsinya asa no kwa keke ɔmo ɛbɔ twene na ɔmode adidi asa
Tomo di twinye nya asai edidede eba asori da obi enu Medina ne mu no asani twini amuboyi mamufa mbra asori da ne mu na emom mufa baako enye idi fetil na mufa baako enye ibiada Ɔkrɔnkrɔnyi ne Nyame Somafo se enti kemo somno ebedi ntini ewo yen ega na ha no na ye nyumto na boaye ema didi ntim because bi o mekwa kohyia bia se yi ase o se aware ase o be o mekọ bia no omutu nyum yie za no Ɔkrɔnkrɔnyi ne Nyame Somafo se de ni betu for my own setitinu na sekramofo guchi na omu eji omani a omu edi asa enantikro etu santini edi asa etunyum Ɔkrɔnkrɔnyi ne Nyame Somafo se na so ekire meya abai ena bibie musi haram bibia haram ana asa krabosum Nyame Somafo se chinie boni aso ebisi wo komisheni nemre so ewo nanim mo no akasa kire o mo se na omo enye no Ɔkrɔnkrɔnyi ne Nyame Somafo se nti chinie boni asa no ewo hotiti na mo gonzam eye ni de abata hunti ena esi eye no Nyame Somafo so to Ɔkrɔnkrɔnyi ne Nyame Somafo no ma yeti asese haram yi ena abese krabosum Aram ke ko ana nkemo production ya kesam ama wonu ihasa amaje ko wa yi wona no watu nyo baba enu ho no watu nyo baba mo so eja mo watu watu ngo ko anso watu eja afebe kam amen na nsela ya ko ka so yi ma very happy no when you guys talking what you said you were doing the girl what you mean na ka chola black man come man ka chola no you go watch me mu ana black man so me ko bi ka wo you ba na wo ni anya ko ye ta maka sa ka na bo se wo ka sa ka na bo se wo se ya eda an se de na maka ba ko da ora ba ye fi no mo tsire na maso ma ba no kan na ekra mo kasa o tsewo amu yi ma for ko ba asu de kan mo ma no kan mo ba no kan mo o kan mo so ba o hu de o yo ba ma sa ye pe se skari ye wa o ma be ba sa o se la gra me ke tibi e wo ma ba wora na o ma wora ba bia no o me ba Only one people could be no one or Chiva or never, what one they have. Isn't that Bible the kind of the one? Papa would buy as one. Now, second, what one? Papa, what way you do? What one man, and Papa Yam, Papa. As a living, yeah, we have a Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo Yawoh asane ma ya no no se enyumto no na kabusum no mo papa na obisa kabufo ne se de oka na oboa na no se na medi afo no mutunyum papa na obisa se enemre nyina o mugusutu a se akofo se mo ajai efsa haram ni nti no to asuka kire se na sen a yekoye ka so rally na de ba happy ene ka so afo ne bi e na mo hihye ka so rally no na omudi betu nanim na kire o se omfa husband enka ho Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo omudi ka ho no yehu se ne ete o se enum wei na ebinum wo sumi mu a o se san so mo de husband aka ho nti o enko ho Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo se kasa wei uka ebekɔ etia o efise empo se wunnim se ono no ka se omfa aka ho dia na ebia ubu besa o na emom se wati se ono no waka se yefa husband enka ho na wasaka kasabi sa se husband ni tu ko ho a ende ebekɔ etia o papa Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo se bibie ni ayenya ho abotere ɔkyerɛ ho se bra na ono ɔhwɛ kaso rally no ni mfoni no anasa ni sini ewo TV no so no hu se baby ana husband ni di no doma ewo no omo ani omo ahokika no different chance kwa ima baby ana husband ni no se na omo so omo ahokika ewo ho no esifa to Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo se kumasi ekoyi zankasika wo ho aka husband ni obefa ne be miensa yebedi enim ekwa kodu be ase ho de onu so be wo ho ekwa no bi so
ebo ho se na be adom ni nyina benya brasman ni nyumto ni bi na omu nyina e de anya ahuka ewo rally ni mo Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo se bibie ni a yenya ho abotre na ono ni bibia enti bibie ni a ye nipa ni de yenya ho abotre Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo o se odi ni kyerɛkyerɛ besi ha se na de bia da odi maye no na ne ye be kokoko bia no hu se ne okan no na yakogi tumi pai bo no na emo ye wi a maye nkofie etwen na ochina onhyira ne nyina so emaye ansa na yakɔ na mekai nyina ye hu se Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo Nyame na asoma no dokrem fi se ya ba fa hyei ewo mu se dwumasɛm ni dwumadie ewo ye chinti dom ne bebre na ntumi antena kɔpe mewieye aka asafo bi anko bi a opese odada ya ya kofie onka hwe nkyerɛ na emom de be ye ni nyina enko ye hwe emaye na da bi ada ye di na koniaba ewo de na ase na sikai odi gie saa nanso Nyame na asoma ne ti hwe se odi ehu waye abraye se ya ye free ha kofie bra fa hye ne mma na wie ye no ye mpemre ni ensambra ha biom ni emetwa kronkron bia no ho ne no ne beboa ye wei eda na di se no krasem na odi maye no ka no krachira wo na so fa nye djuma na nipa ya ni ebebre wei ti wo hwe ye wo fie wa de kwa TV anasa social media handle bia so na wo hwe ya tumrike na no kre asem no aha na ebie ubebisa se aha no enihi eno ni ekofi utom ewo finfin mountain ne mu se wo Kumasi wo takrade ne kwaso anasa hopu temo na wo a faka nanim ekira woni ba janshi ka kire driver ni se o tramman kesim pe onsiw ewo eso hia sanso na se o fin Clermont so na eba faka nanim ekira Cape Coast ka kire driver ni se o kira onya tra apam janshi pe yasi krobi wo wa efre na eso hia onsiw wo ho osiwa ka kire taxi driver se wo nyina se ukọ rabi omude ubeba Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo na ase na tumia asani asasi so ye Nyankopɔn ni tumia asani no uha no se na Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo ka ye no nanim adikitikitikiti odi be pie nanim a mfa ho se afa hyei be kɔ na wie ye odi de ehia ne se bra na wo so oje no nsa be ka bi se wo pese o frɛ no na oni ne di nkomo na ho nsa ni mu kyerɛkyerɛ mu papa na se wo ba mpo na se wa be ka kwa mu pese o ma wo direction se na bia wo betumi di abedu ha jeni number yi na frɛ no we Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo no ankasa ni number ni 0543 466275 0543 466275 so na obetumi afrɛ no ewo 0277 126308 0277 126308 ewie yemre die upebe bia ubenya ahotɔ ubenya asudwe ubenya fa ahodie madwumade bia wo ye ne ebekɔso ama wo na we nyina ema wo anida so se daachi atembwada no benya himam akodi a gise uhwehwe asudwe tontonson ni Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo kyerɛ kwan titumrika na bra baji wo mu na uhaw no Nyame nanim adeketekete abi yansa i announcement ejisu ko ha ejisu waya ohi ejisu pa oba waya Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo bisa sɛ ejisu fo a mo ha no mo ya he odosu wala ka ba yi ana obi akọ ka wọ́n mọ̀ nsá mi rẹ̀. Ejisu fo ma o misa so Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo o misa. Nsa ejisu fo bi yẹn ha mo ebi ni o. Ayo wo ejisu fo yẹn dẹmúlá yìí mo. Ejisu osueyi ejisu fo a wọ́n fi wáyà he. Wáyà he awo na baka na sekete na baka sekete no wáyà Asubio. Masa awo na baka ana sekete na baka Eza bacho motuma. wáyà baka Bacho wáyà he. Bacho ye 41. Bra ya baba na mo ya he.
Yeah, I just program you know. Mr. Bright, I have one. Yes, one of my. I need 35. And the Yapa Bona, that's how many 41. Now, Miss Alice, so 41 crowd, upper phone. Man, oh, no, mamma, so you're not. Says I was from me 41. But you, that Bright, one of me 35. but you, I knew what come. the function. 41 is after a just program no near number 72. You call chain 41 and say about 41. It is 6 now. Aka ayenya. Then say, and see a puna, see I'm the Bible cracker. I just be a member of Smart of the Son. Since I'm here sending one as I came, this is a mark of 41. I wonder who about woman. Is that but your questions? Be a quiet, or bring you back by Baha. Or be one would be back by Baha. If you are one robbers, again, you one robbers. Why, I was a quiet, a shanty the quiet, a shanty the quiet. Or who are Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo Yawoh sɛ obi fi asante bɛpae a ɔwɔ ha. Let us remember that also before. A shanty the quiet, there I have not. No, okay, you want to what's that? No, we are being said. You say, go ahead. You're crying, but I don't know one run. You have one to show what you have. I have this one second. This one second. On top. On the brother. Messiah, sir. Messiah, maybe can offer for bomb as some example. Be 3 years. Now, but if I would them or several house or the whole one there, then we do the echo. Let me tell you, the one was settled by they are one of I know that. That's I use that now. Yes. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo Yawoh sɛ wei yɛ nkaebɔ na ɛgyesofo no ɔse yɛkɔ kaka ewie ne ɛba a ɔmo ɛmbɛtena ha na wɔn nsɛm bisa a ɔde bɛbisa ɔmo sɛnti a yɛbɛyɛ agyeso program na dɔm na pagya akɔ soro sɛnea osuani ɛyɛ photo from ɛka no sɛ ɔmo atra 70 something na afei aba fam no ɔse mo ndwendwen ho na yɛkɔ nkaka yɛba a ɔbɛba bɛbisa mo ho nsɛm na moyi n'ano saa so na obisa sɛ obi ɛwɔ ha nom a ofiri asante bɛkwae na ɛbaeɛ ana sɛ saa nipa yi bi wɔ hɔ a ɔse sɛ ɔba bra office na bɛhyia no na bra na ɔkɔ aprɔbɔ no ahafoni ashanti ne n'asefo no na ɛwɔ nhyehyɛe ne mu sɛ ɔbɛba bɛkwae hɔ bra yɛkɔ ɔbo ase ɔsɛ onim sɛ kɔfiri ɔbo ase pɛ ɔba bɛkwae nanso na nhyehyɛe no ɛnsisi yie nti na wamma enti sɛ bɛkwae asante bɛkwae ne bi wɔ ha yɛnyɛ wie pɛ ɔmbɛhu no ɛwɔ office na ɔmfa hyehyɛ foforɔ etu akwan mu na ɔmba hɔ na ɔmbɛbie branch no bi ɛma wɔn mo Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo Yawoh de si ha na esuafo no emu baako ɛyɛ ɔpanyin fɔntɔnforo suani fɔntɔnforo bɛbisa no sɛ mmerɛ bi etwa mu bɛyɛ 3 years ago ɔgyina ha ka sɛ wasrɛ ama esuafoɔ no ɛwɔ afɔrebɔm afa sɛ ɔmo ammɔ afɔre a ɛnyɛ hwee enti ɔpɛ sɛ obisa sɛ saa mmerɛ so saa ɔsrɛ na ɔsrɛ ne ɛyɛ adwuma anaa Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ saa na ɛte eguso yɛ adwuma na mmom sɛ wowɔ na ɔsɛ wobɛbɔ afɔre a ɛno ɛkɔma wankasa ɛboa wankasa wone nso bi a ɛnyɛ hwee sɛnea ɔsrɛ no saa ɛna ɛte Obi bisa asɛm bi na ɛyɛ pa na ɔma ha da nti wɔamɔto so nti ɔsɛ wɔyɛ rabi ɔsɛ ɔyɛ sapa mmene tinu gyaana anana kuma ɔyɛ no gyaana ɔbɛyɛ adwuma ɔbɛyɛ adwuma dam na ɔse dam ka ha no wayɛ bibia otu saa mba ha da awoba asoma no ba nka ɔbɛyɛ adwuma no mo ekɔ ala yɛ akyi na ama na ka bɛgye subɔ ɔtɛrɛ ɔmo esu ɔtɔ bɛyɛ adwuma ɔbɛyɛ adwuma no mo kɔ asa yɛ dɛ bra yɛ dɛ bɛ ɔyɛ wosuo gya wa na asa kɔ pɛnti kɔ dɛ wɔ ɔno basa do ɔno bɛyɛ esubɔ
What do you want? I don't know. What man? Somebody my wife. Now, almost something mango. Now, my own papa. I just to drive every one. I have what? Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo Yawoh bi by say so bi wo ho ye fufuni anase waba ha oye hoho ohun deda aso betu ye say ye ti ho kai rabi no so betena ho kan na se ti na odi ba ye no ti pa ni ja ya o se enu ho eduma ti say anase betumi aye ye sa Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo say wa maya ti asese se a bibia ye opi se uba ha na wa mehia no po o de kono ka wa asem ebe ama na se ye wi a the woman is so quiet and woman sabra biom na afi brabeje esubo no Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo say wa kasa no uni esubo na ya dum woman ohawo na odi ba ye ne afuru so akwa o se ukwa akotra o Pentecost ni mo se no de okoya ohawo no besa ababiom Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo say bibia ye opi se uba no onu ni ha o de Ɔkrɔnkrɔn bia no ananya kopi ofie ni ho na koka wasem na okwa na no ye beba na ebe wi a enu akire no pekwan na sambra ni nkyembio na uba na afi wa beji esubo na no na ebeboa na nyese uba ya na ufri ha na ohawo no kwa o se bi kontra mi Pentecost ni mo bi Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo say enu ya dum bi ni e dia dum ukọ ho no wa mabio mo ohawo no ebesa aba medase Minyanko man kwechichim na hadura ya henta bache enewa ikore minyanko man kwechichim ya henta bache enewa minyanko man kwechichim na hadura ya henta Yo, the memory must say, Yawoh Yafa. The memory of Yafa, the man is your own, Papa says your own, near a buffalo, Amaba. Ni na yese se yamo enya obeti enya ya na mafu ye na shakoni na ya nkira papa ya ba de pani ofori na obeti enya ya te ya afu ye na shakoni amen Rabbi Ekese Rabbi Ekese when you must Small, dear brain, and no, I was so. Damn.
why are there? Amen. And here you be there all Kenya, also by December, and yeah, the Bible says, Amen. And then you will flow and answer. Mama and another side. Rabbi Yakasi, Osmos, Associate Israel, Associate Mac, Nasa baby one, Saya, and yes, yes, wants it. Yabasa. Why you? Yabasa. Yes.